Ghana ni coach anu wo ho no mo sika anu amede ma no $25,000 US. Even the $25,000 US no kra no amede ma Ghana ni coach no na omo mfa ma no every month o. As at the time omo sake no na Ghana the Ghana ni coach no eka for 8 months. Edanya odabu kra yo no ankasa ne dia ka wo use di ye adwuma e yo no ankasa ne dia. Yesi ye kwa kofa obroni coach room ni oso obeje akwa ba akwa ono no me yeso mkakofa ono so obeje $100,000 US. Omo so muntumi nti di omo betumi ye Milovan eso ono oje $45,000 US. Not the Ghana GFA agya tum so omo betumi atua nti omo gu so kra no omo ne kasa enche Milovan obeba. And don't forget to say Milovan so on tebrofo oye Serbian on tebrofo. Inti si wo ba ye be fa interpreter Milovan so yenyina nim so one na konta ne nam enti na konta ne ye interpreter no so Ghana ebetua ne ka eno de GFM mpanimfo keto kraku no omo eka ho. They have seen the wisdom in it to go for that. Meanwhile one kasa wo Ghana ni a ubetimi a resource no ubetimi a support no amana di nkonim ewo ho eno de wo si wuntumi na obi ono no je $45,000 ya wo san ba betua ne interpreter ka eno de obetumi. Milovan so ba wo beba yi ye be ma ne dan adam ubebisa ho se eye hwan sika intinene no. We will have a lot to talk about Ghana Football Association, and in fact the current leadership of Ghana Football Association more or less mu disappointed e banka kra ade akwasi nyantachi wo ho na ye nyina ye complain say enye no mo nso mo ba ya mo ye the same thing. What is wrong with you? Yay okraku ni omo eka ho. What is wrong with you people? And do you know the most annoying part of it all? We ya omo ye nyina enya Ghana Football Association e betu omo ka o eya me no mienu ene ye ba betu omo ka enti no why say eye oman ni nyina na e ba betu ya coach bi ka na di pa kakra bi na omo kwotena ba bi decide dia ma oman ni nyina. And we are calling on President Akufo-Addo to intervene in this because GFA enye autonomous. Omo nye autonomous senka omo ye autonomous a anka womo kwa akope coaching komo ane betu ya neka. Some people gave him warning say CK akono person opamo no wonyai keto kra kwa sem na meka yi eno mo ma ne battery so wonyai eno opamo no okofa ne ono no benya bia di e wo ho de aba na se yete o man mu na yankasa ye ku yen ho e de akopɛ nkrofo foforo a na ebeboa yen intena no football lovers, stick and stay. We will talk about a year Ghana football. Any senya air cornenia eba. Ebubu maba. Also adota miss rockro. Ye tisi council ye chantikureta. Any abasa tikubia ne pake. Ya brank ya seketada. Ye nyan seketen na ere de ne yemre. Ebi na ata na wa ata na bi na wa amanga adwame edwen sire me ense ne antinsi me na efiada nso de said onimu no bibia ye possible Akuya Afrakoma Studios and I don't pay ye broadcasted from ya brank ya seketada ye mre ye saba So 45 minutes after 6, live on Incan 93.3 FM, Maakye Media anything, streaming live on Facebook, YouTube as well. Wait me a journey off our comments and bra 0594841044 0594841044. Da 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 da.
adisiye Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ate Ediba Ahinkai 93.3 FM. Usito nani wobema. Come on, come on, come on, come on, come on. Bracket se jamendua. Ufiri krotia bano. Yetini kan we fie mwe. Umintimim daddy akon. Daddy aye money kesiwe. Osle bo sechlema. Ore daddy monoda. Aman saying bransame du katawiri nyanko poni kudi yini baby aba dendera dara tudu daran tan Saba okay anuti amfa wiem wo bran sam sane esitie ene efiada no pay ekokopim anwumra yemfa emamo Padia hunufo mo no hwe wie mu bobran sam so se me fanto anim se utie me asene man so across so utie me asaman kase utie me ewo ofuase ayirebi utie me ewo ehemfa abrem utie me ewo achim odan aboabo ne mpotemo a era no pe oseme nkanchira wo se there will be a few showers mostly cloudy na eno ne yabrofo de oka nyina ne se ensuo ne be pete kakra na fei ewiem nsuo ne be muremuna ye kwa awia ni mu a ensuo no ebetumi ahyase se eto enti eto no a na prada nso na mo fa sa na ye kwa anwumremu a ensuo no ebetwi ni tina hye da to proper enti na pa de hunufo se men kan kyerɛ wo se ene enso ensuo ewo wiem enti se ensuo beto no ewo soro ototo nioma no ahwɛ kwan abefa so abe ni ye thank you Wobema Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ate Ediba Ahinkai 93.3 FM. Afe me dofwe bie o Bible no na yenko Ecclesiastes chapter 9 Ecclesiastes chapter 9 we are reading from the verse 10 Ecclesiastes chapter 9 we are reading from the verse 10 and then so nyame bofo pa in some power de ba e bi ni say own the work you do fellow employee own the work you do adwuma na oye no ewom se obi na atiti ni mowirem ena wa bi adwuma no and fortunately for you nyankopon adom ato so ena ya fa wadwuma ni mu adwuma no own it ma adwuma no nya se de ye wo dia no yes ma adwuma no nya de ba de enya se de ye wo dia no Enunti Ecclesiastes chapter 9 the verse 10 as saying or say whatsoever thy hand findeth to do it with thy might for there is no work nor osi adwuma bia won sabe so se wo ye no ye adwuma no se ne wiase ba wie ye ne nko a own the work own the business for adwuma no se ye wan kasan wo dia o for adwuma no se wan kasan wo dia na wo beku ho dia ye na ye ni yie sanse se wo ye obi die yie a na wo die ye yie
men kan kyerɛ me sɛ ɛnyɛ wo dea ate aseɛ na we kura wuku kwesi sɛ obi dea mpakyɛw menya saa adwene no adwuma no a yafa wo mu no hunu adwuma ne sɛ yɛ wo dea so ate aseɛ so there are some things you don't need a third party to come and tell you, sir, to come and instruct you to do. There are some things, the moment you own the business, you see the business, say, yawodiano, emma utirimu mpo se dia adwuma ne bone. Se eba utirimu se adwuma ne yawodia, fa ne se dia ye wankasa wodia, ana wunua bi dia, papa bi dia, u sister bi dia, se o fa ne saa, emma utirimu se di adwuma ne bone, emma utirimu se wi adwuma no. Emma wutirim se gu adwuma n'animu ase emma wutirim se koka nsɛmmɔne ɛfa adwuma no ho abɔnten Bible say whatsoever thy hand adeɛ bia wɔn nsa besom sɛ ɛyɛ no firi wakoma mu na yɛ adwuma no bibiara won sabe kase wo be ye no fa wa hoɔden ye na adwuma ne adwene ne nimdeɛ ne nyansa inni asamando wore krono nyansa ho mfasoɔ ne ni hunu ye anopai dia me de bra wo no bibiara wonsa beka se wo beye no fa ahoden ye na adwuma ne adwene ne nimdeɛ ne nyansa inni asamado Ecclesiastes chapter 9 the verse 10 do the work as if you dying in some few moments adie bia won saba so se wo ye no se ya wodia o se nya wodia o ye ne se ne adwuma ne ya wodia papa wo ya fa wo asɔre panyi me pa che hunu asɔre ne se ya wodia mami a ya fa wo asɔre panyi hu asɔre ne se ya wodia adwuma na wo ye no hunu ne se adwuma ne ya wodia se uhunu se adwuma ne yawo dia uhunu fin se da fem baby a wontwen se the junior in the work na womra mefa finim free ho wankasa betimi afa free ho eduru baby na uhunu se aha de wo se ye prapra ha aha de wo se ye bo ha ban a wankasa wo be ye because uhunu adwuma ne se adwuma ne yawo dia uhunu adwuma ne se adwuma ne odi ahenkan dia uhunu adwuma ne se adwuma ne ye maami bi papa bi dia uhunu adwuma ne se adwuma we dia emerald papa ne dia intino me hwama asei dabi ye Mr. Botwe dia emerald ne ye Mr. Botwe dia enti se de be ye bia mfa me ho me pa cha wo se saa adwene ne nekura wa enya de a wankasa nso betimi enya ubotom sika e de bia adwuma obi akwakotena obi fie ohunu fie ne se fie ne nya ne dia enti se bibi kura na ese wo ho a na wo hwe ne din me pa cha wo hunu fie ne se fie ne yawo dia Oma wani so se obi atimi asifie no nso timu bia nyankopon de saa dom ne beto so ama nso betumi asifie ama obi abetena mu bi whatsoever thy hand findeth to do it with thy might, for there is no work, nor device, nor knowledge, nor wisdom in the grave whither thou goest. I love the quotation. Whatsoever adie bia won sabe so se wo ye no ye ni ye maame politician adwuma na won sa so a wo ye no ye ni ye emfa nye sikadie emfa nya adapatwa emfa nya hwenimubon ohwenimubon wo ever since ye bo din se brabaji dibrei ever since ye to abama wo aba be ye panyin afe ohwenimubon wo enipa ba wo nkyɛ na kyerɛkyerɛ wo ho tie ni awo ye na emoa wo ya bo din se wo na brabaji dibre we
nipa cho say adwuma no men kan kyerem say yakufu ado ne bo udin nti na yakufu ado de ode beba na wo be ye no onso fan hyehyɛ ya ahodo ɛfa bra hunu say yakufu ado amamuo no ye wonso amamuo hunu say Ghana no nso so ye wo dia say Ghana fo beti ase say Ghana no eye yen yankasa ye dia ye mmɔ ye ho aboro ye nni ye ho awu ye ntwitwitwa ye ho nanti ye nka say ɔman na bɛbɔ a ɛmmɔ onsɔre kora meka do or die say hunu say Ghana ne ye wo dia onsɔre meka do or die because so bedwene ho say do or die ne ya nkrofo bebre a wo mo nte ase ne say kofa nsekan kofa tuo fa kokko what was say idiomatic one expression school a wo koye na no bi ne nyina koye it is a Ghana no eye wo dia wo abeti ase say o man ne ye media umie wa no nka do or die umie wa no nka all die be die say Ghana no wo dwene ho ne da wakoma so a umie wa no nka all die be die owo bi ayo wo wo di kan kwansan ne aba say Ghana ne ye modia mo nwene ho saa Ghana ne ye modia mo behwe kwanya befa so a mo nyina mo de mo adwene mu nyansa beba na ye bie nnwuma de ama oman no mu ayi emabunu endra na me kan asem bi de bia ena mo ni the future leaders if from 20 years be pem ne mo da so di empaninie ene da so at bench back bench ene ye hwem anim enti the future leaders ya mo kan ya mo ana mo da so di a ebirum so mo ye senior so masi obenten no ye be den aba bi ade bia won sa be so no hunu ade ne se ye wankasa wadwapade na ye yie aye na hoden wo ho se ochena oti opposition so ochena o retirement na otwa wani de hwe adwuma wankasa wo ye na se be ya wo da ejina wo so se enya wo da ejina wo so ani nti ade bia won sa beso so ene nti won sa so se yenya wo assemblyman ye wo meter ba ye na wo tisi akiri meter ye jeje 25 Ghana meter ye jeje ayi 150 Ghana also wo beje 300 plus she Ubi yesu ama kwatena Methodist ni Presby ni Roman ni CAC ni Pentecost asom dem mo ma mo nsa so ade ene ni asore ni nso pe no wonya kromfo aye ma opposition asore dem yesa wo ye kromfo tumi ko wie sika tumi de nsa ko bo aban sika mu ewia ansani aye wo asore panyini ya ye wo elder ya ye wo hwan ya ye wo deacon ya ye wo deaconesses she adwuma bia won sabe so papa sofo ya adwuma ni ye emfa wo yafunu enhyehyɛ nkom a wo a wonim sɛ nea wo ye die nyankopɔn kan hwenkyerɛ wo ye kom me pa kyɛw adwuma wo do nsabe to so sɛ wo ye no ye na ye ni ye do it with all humility na suro nyankopɔn ɛno na ɛbɛboa yɛn awurade nka yɛn ho na ɔma yɛn ahoɔden a baby biara yehunu yen ho na no pay wherever you find yourself se uhunu ho e wo sports mu uhunu ho e wo eye politics mu uhunu ho e wo religion mu me pacho na no pay me sremo munya adwuma no na munya ne yie na daakye eso beba mfa so papa ama me no mienu nyina awurade adom no so mfa ma yen awurade nkan yen ho adom ni nti amen. Sports up next. You best na baby. Me no ka say sports for na ready. Wo me dia aye and some wo do course so e was sports ni mu dey bray. Say me di kan ka kire mo no. The latter part of the show we will have time and talk about GFA. Any wo mo niema wo mo ye wo ho no mo. Anything come bia me kwa ba.